Offer my amansideshetv. Yetwi kasa ene ya bebu kasa yesisi ni trase. Ana me pese yenhwe na yentenetene ne kakra. Efise mpanimfo se owura fi ukrum hene aben a oyira ewo adwabo ase. Nti se ye to ye kasa no atwene no na ema ye yira nipesu a yeye. Nti yenhwe ebebi ti se Kwakye adeɛ a efe. Ose ye de sika ena eye. Kwakye adeɛ a efe. Ye de sika ena eye. Kwakye adeɛ a efe. Ye de sika ena eye. Na emom enye enkwanchen adeɛ fa ye de sika ena eye. Eye kwakye adeɛ efe. Ye de sika ena eye. Sene Kwakye esibi fa ne ho osiesie ne ho ne nkapo a ohye ne hwene pa odi gugu ne nsa eye ne ntoma pa bi a wofura eno nti se osi kromu a ne nipa epu behwe no na amanfo eka Kwakye ne ho ade efo. Kwakye ho ade a efe ye de sika ena eye. Se amanfo ka Kwakye ne ho ade efe no na obi eka se Kwakye ne ho ade efa eye sika ena ye de ye. Na hwene pa odi egu ne ho no eye sika ena ode ye. Eye ne nkapo papa bi a odi ahye ne nsa no eye sika ena ode ye. Eye ne nuhwam bi odi egu ne ho no eye sika ena ode ye. Na ntoma pa bi a wafura no eye sika ena ode ye. Eno nti ena mpanimfo ehwebu bese Kwakye ade a efe. Kwakye ne ho niema a eye fe no ode sika ena eye. Na enye nkwanchen ade efa ode sika ena eye. Medamase. Nyame enka mo. Ye besa ahia bi. Bye bye.